no yewura mahama so trese eyadia araho sempa na nadodan kwa akufo ado ne na aban wode emma nananom ene mpanyimfo ahodo ya wo mo soso adu wo mpanyimfie so asese de wo kyerese kunkum kura na ase wo mia wo mo mene ekom won mabusua ensemi dodro na kan wo ya kansie mu nsem kakra so tato ena ene anope yede eba bedan mu ye fa sedama 21st clinic community sciatica expert Ebusia woto ase 18 years aho na efa ho akwasi wo namro mu ho no wo de ne secretary wo saka wato dem mpa osebra na wonto ase emfama yade bibre bia no wo de kɔ ho a eyade obehwe ama akwa ho san sanso so na ye ka cha wo se sompa chade ne gusu aya ekoso wada roma eya na wo de wo de aba be kan wemu na wo anwo atentmantes makre anese sardine na wo wada roma fabra na ye fanka ye de ne ho na ye nchema ne nso ni pampempem so entomanta den so so wada roma sukufo ne ye ma betimi abo wade sue mu no eno so yade a ye je sika kakra bi na wo aketo bi ensa fafa mobile money number is 0598 459802 na yebeda senye nyankopon so ehra wa fei yegibre ne adaje wa abramosomfo hinire maame akua yeboa esia babronya matenase a mede mano begu nsem ne ho asew ede amamo ye hye nsem na se ede afri na sen wo hwe mrahye bedwam ye ra case Osman Babin ya wono ene ye mrahye bedwam achiame hene ne nsem a ekoso ewo dom kuma ene dom kese no wonom so entem no akwa wiem ewo Supreme Court na nansen yada eyade a wode krakra to mu ewo mrahye bedwafie ho ene wonom tie mu se ene ma bi gupuno so a ewo se woba na obehwe ne di ho dwuma se be ya wo man no empagya ne nkankro no ebekoso ewo basahare so eyade a ye speaker eye sutie ema wo bebie ye naso no bra na wonom ekwa asetena no dom kese ya ye rafenyo maken woda wonum ano no enya ade omuru afie ho adan ya dom kuma na kwaje wadwa ede atena so nte no asem na wo se wo hwe esensa ho ne kurampo nya ade a wotimi ye raba bembu asefu ekyerese aise omu ni dwumadie bia di wo wonte no wasa totom ede nsafo ano ede ahya ne ho akyese wonum kofi o se wonim da wonum ebesa aba asetena biem senia esi ye ne yesi aso mienu omu nya ntokwa wokwaye mu a emu nsensa ne homa ena ya na ho kyere wonum enansa yo so panyin tenafie masefo amfo yewura kofo mampanyin dada edna no atomu bi se wono senia ne masi kono kase na nige ho a na woboa ya hwe na yanka asem no ama bibi antoye ama komo ama anim guase a my god na mrahye bedwam egie no na se ya pepe anim onyam ye fritetentene ne ya hwe aboho ban ebesi ne no na desrede eno ode ma yewura babensa da Roma wo panyi wonhwe na adwobra oni komye entimimra besreno sabe ode panyi otia kunyoso oni aka number 3 because we are Ghana constitution President, Vice President, Speaker, Chief Justice, many institutions and some assembly do no media for other country. I can't bear this. That's our parliament or media speakers on Animraso. That is a parliament we are on in life. We tell you 4 years by constitution. Your Trabano, this is a premier between parliament and the ban. Women that Trabani speaker. When you are for 4 years, no compulse the trouble you. This is a bibia and Raquamin or Corridina Fiaman for a choice of Yabia and Uncle. That's a parliamentary vote to the terms of constitution there 4 years. So I can't bear this. You are so fine. In the court, it's our parliament in Nigeria. Also, I said, parliament, you know. But we recognize Parliament be also come US President Yafene Nsobaba Kasa be on the last address to Parliament. I'm ready to have yes budget to be a transitional period. In our assembly, Ebusia mampanyi dada John Ajekum kofo amapa ba eno no so ede ensem ato Ghana
empanyimfo ni titiru any speaker of parliament yewura Aban Kings for Sumana Babin enimu no yetwa ensem no so nananum akuafo da no ni die no eba so enano efiada ewo manmu afana nyina da na ne kase pa no eto mu ewo enkrapomponi mantem sene ya da ne da wo ye no afibie dranka bronya bosome no ni fiada ya edikan ena sa adwumedie wese ehyehyɛ so nanso esa na fi wese abato ni nte no ena mpanyefo etwe ba animu edeba enano fiada no ededie no ekɔ so no ne kase pa no ase won krampoponi mantem no Ghana ma panyin na danko akufo ado ochima piesie ekogina ho edenanum asema tudwa ensema ahodo ya wakaye ni nyina no eye yefrupa ho ne yemfa enhya ben eka Ghana fo ye betena adwuma so se ye adwuma ene kom de ye nya bibia moya no pipipi so a ekanya de betimi ato aso aye adwuma ama my Ghana yetimi akoye nim te se de ne ye hu noi eno nti ne wo ma omumu ne yo wa hesuo won pentenkwa ena afi wo mogya korampo ne mu ahodo ye wo ne wo mobompu ne mpu na kyese egu fom e wasase so wa bra se ka etwa wonom na ahwease ne ade nyina no wo se da ne da Ghana ye ho nkyere ye e wa aduane ho ebesi ne de a na onyankopon hira ena woto ede ama wonom no se enipa ye ade a wosaye ye achie no ye se aboa wansa woni hwekura no woposa ne nsem na san yada wo kyerɛ sɛ kokɔ akuafo no ɛyɛ ade a wo ma obotom ɛyɛ de anse kokɔ bag no pagya mu ɛde kɔ ɛyɛ bɛsɛ 3000 Ghana cedis kanisika no 30 million na ɛna yɛ kase no hamabupen no hwe na kyiri po hwe ne miensan 0.03% wɔde aka wɔdom ho ya ɛbɛsika mu a ɛyɛ 100 Ghana cedis kanisika 1 million tiene ukoko bag ukokeli ede afriko ko krachi waji sika eya 3100 ena wode ebema wo na dankwa ekufuado. I have a final statement to make to our cocoa farmers. On the advice of the Producer Price Review Committee, I announce an increase of the producer price of cocoa from 48,000 cedis to 49,600 per ton. Or from 3,000 cedis per bag to 3,100 cedis per bag. This is a result of my instructions to the minister to ensure that as the market changes, there are periodic reviews to restore farmer incomes. Furthermore, the all can say what I want to so muntu aso anya adwumaden ema oh my Ghana yentimi entumpo na danko akufuado mampanyi eno da sansem wese nyina di wo Farmers Day no ase na no fiada na no si ya pe na osu echa brempon ebusia wono woka fotufo ya wonom to abanfo eba santemantam ase no no ene si anemu ewo ho wonya finhia no aduoso na papa ebekua yom nsem a wabe papa efise enfie polepole aduonum ena wode ne ho ahyekua mu na ade wani kyemu America memo krampo atifi dom oho no eya ade akyese na adwumayefo no ewo kua yom no omoblo wo ha aduosia enwotwe na no ena aban kyerɛ sɛ wo hwe my Ghana mu asenom sɛnea wasi abo akuayo ama na gyina ne naso prem no a wo sefatent wo no ena obo ne di sɛ best farmer national ɛsɛ wonhwɛ na wontoa so anya adwumaso emfa ma my Ghana wono so gyina simpie ne apaso ema wogi akasɛmu no ensɛm sei ena nanade tudwa. And a heart filled with gratitude that I stand before you today as the 2024 National Best Farmer. I would like to thank the Almighty God for making this day a reality. I believe this award will go a long way to supporting my agro scheme aimed at creating jobs for the a good sustainable job for the youth and improve food security, which I have started already. Na hohoahoa sa ene day adefefe te sa no Nyankopon bie kwan mu ama ne nsa aka ma nani nso ehu bie na eye nkranhye ede ama no na watoa so aye adwumaden se be obetimi akoso a
atretre ne nkwaben mu afa mabunu na dodo sebe ya adwuma ho nsam ya kwatwe ede ama mabunu dodo na no ebusua kakra nyankopon befa ne so ama eso etimi ate na aban ene ne mpanyimfo nso eyade awoto na ase adwom ede ema wonom de okasa ye ene national best farmer ewo mem ha se no mfimpi no ene aduono enai farmers day no ena ojesa abasobodie ye kwaso ewo nsem foforo mu a ene ye nansen boko basabasa ye no esa ema ne homne so ema sabre abadwuma yefo ahodo ya na mo no na wonsuru gugye mfi se baabi a wote adwuma mu krampo enchen wa beuti se ten ye tututu ombe pia kono ehwo ndwo na ese nipa bese de ho no omugugu fom enam so ema hubo ebekekire adehye ye wo ho ya ye kase ya na busia curfew eda wonom eso adehye ne mabunu bia ho kire se nya curfew no ene betimi amasa haw no ano aso fi se efiri tetentrede aban de curfew sa anketo betwa anketo atwa wonhwe empe anop mesibre papa emfa emma adehye wo ho se meya mente me ho ase ya da ne da ema ne ho soro ewo ho no asomdwe ebua no ebetimi ato akoso edihine ete se de tetentre ne wonana no baye no ode kroye ene odo ete sasase ne so no na abusia yese enchine de enam sa yose edija wane edi aso no nti no aban lawyer panyin ya wono ene hwe atente ne ho nsem so ma me get to tokuno wono so kire se na dwuma yefo ya wo mu ye adwuma ewo court ahodo ewo potam ho no won bambo ho nsem hia wono pa no nti no yade a wo kire se won hwe na court ahodo ye bemben boko ne potam no won fa krekre entomo na won metena fie nyi wa home kosi se ho bejo na watimi asa akoto won dwumedie eso ebusia na so ye kase ya no ababe todwasa adehye bia wo bogatanga zualungu ena afe bongo wonu mo kire se ne yesi atoto asem de bia kota ahodo mu wo ho no emoa ema won dwumedi ahodo ne asomdwe no hyada enkoso ntin wo de adesrede akoma chief justice amwagena sopem ema ye kase chief justice kire se ena no ada October busomida na toso aduonu nkron ya wo hye se wo mu ye koto adwuma wo mpotam wo nkofie no wasinya be ya adoma wo kina da dwoada wonsa emra emeto awon dwumedie eso ebusia na kyese sania eniema esi etie no ena ya bobi ede amamu no Sompa TV sunie anopa no siabrem kase no ena yede amamu no Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 and Sompa 90.7 wanum nyina ekura ensemi mu adehye wa chichiri ene pincheye wason etimi atibia hu de ekoso ewo omai Ghana mu hasenom ye kwaye nim no na ye remu ewo franketuni edema NDC chinebata amanyoko ni Rajon Dramani Mahama penyin so akwakwo gira kasoa ene ne mpotem ho ewutu senya East Kroponimo ewo mfifi matam wode nsamo atudwa ne nsamo a woka nyina ne se wo hu aban boni biada ya chese on de won nwene mpanyimfo ya wasom wo meyi akwo ahomegye mu aye adwumaden ede abo wo meyi nkyekireye ene ye nkan krosa na danko akufodo na MPP aban wase wo tumre no wakiresi a na chese ni sie ya wo kire nyina no wabra wo tumre no ene se Dr. Michael Ajekum Ado T-Breakers Chief Executive Officer at the Makama Group of Companies no nansanya da ena won bondo ho nsensem papa be gina kasafoni anase kasafidie TV so ene radio so ensu ye se bondo achese wonom so du won sika kwahye mu ema aban ebo mu besia no ato se bia wo beji a akwakoye boachi bidin aban no atena so ma won ho kire wonom enu nti wo kyerese ne nwuma no guwa na egu nti na aban no wosere no wonhwe no wonje mu emfama won papa ni so wote ye nyina no yera mahama kyerese aban no bomi fiteduku e de kire wono ma dwendwen ne kodan nente no ye kase papai adane benkom so ya wafra ne ntoma e woni tintimu na wo kyerese papai nkire ya waka guo e wa abraduane siso no akwa ya arehosem na eka bibi nso e de akira aban nente no se wonwene wo man Ghana ho emmabunu ene nkwada ho a empanyimfo ya akato ne bro na wakwaji wa home e won bofo nchen ne de won break akratia wa aka no won ma wonum enye e wo anigye ekwan so yewura mahama ensem sei ene wo sei na wotwe etwemu yante asemde na orebia na oyenipa owo onwa na ejuma
pharmaceutical industry. Ono and the chairman of Kama Group of Industries. Nyame tonsa efreno. Na ansana sa arehosem ebesi no. Afie twe mo no. Abra MPP aban eye nia ye friend debt exchange. Papa no be kasaye. Na debt exchange don nia de ba ye ne say aban we bobosia sa mebeduru mre bi omuntimi ntwe biom. A free 2018 epe pem 2021 omoko abrochire ekoji sika $11.5 billion. Enti ebedu se omuntimi twa ni biom. Enti wabo aban bosia ye obibi a friend of bond se o person obo aban bosia otimi koto bond no ana auto treasury bill no enti aban beji se sika no no de aye bibi no maka che o se enfie miensa ye betua o sika na sa papa yi o de ne sika ni bi ekohye sa bond no mu na okọwiase afọ na nyina investment a ubetimi aye a wonim se kenken ake on sabeka o sika eni se ode o sika abo aban bosia. So bonds are the safest investment anywhere in the world, except in Ghana under MPP administration. Ebusia ye Rojon Dramani Mahama ena ekasa ye no ye concern foforo mu dia na ye remo ewo ye raba womia enso ediemu na wono so akasa ewo manso adubia ena no efiada wabra na Farmers Day dwumedie no ekoso na santemantama sen mesansa ne nto abo be seda pemie no dia wode ahyehye so ha ne nti no wɔkyerɛ sɛ ato ne ha sɛ no mu dia wɔfa na ne nkyerɛ hwɛ na wɔne adehye wɔ nso nkodi emfamom ne nsɛm a wɔde to dwane na ɛdɔso ne yɛse adwumo hwɛ no sɛ ɛda yɛte edifiri ne wura no de ɔtoto yɛ ɛde ma yɛ wura mahama no sei ɛna ne sitie Mampenyi dada mahama mokai nimreso Yeda dum somo efie nine. Juma bebre say teacher training allowance ochemu. Nursing training allowance ochemu. National health insurance eguye. National ambulance service eguye. Eninti na yetu aba 2016 eyi no free abaimu. Na ene ose opesa osamba bium. Mo pesa osamba bium. Usha your data more of all the presidents in the Fourth Republic. Omampenyi Dada Mahama has been the worst performing president in the Fourth Republic. The worst performing president. Usha data more is clear. GDP growth is the worst. Agri growth is the worst. Industry is the worst. Job creation is the worst. We have done better than him in roads, in jobs, hospitals, schools, railways, sanitation facility, fish landing sites, libraries, courts, public. Ebusiana chese bibie mu no eyade a ye raba womia ya okita frank emo ede aman pipi so kokoko amanyoko ne se wonu mabo ho moden esene ye raba mahama ne ndisi aban ne pifi se wasan ne mebie ne ho a ede ye die ne ahoto ebre Ghana for betene adwaso no wo ye ede ma Ghana for ma wanigye etimi ewie wono mpeye 21st clinic ebusia ye kanfo de amansa ya sabia kese a se wodru wo asiatica yade no esanse ye expert wo munte no ye behwe ne yeto ase de ama ye nsorosoro yade no yade bia eha wo bia no so se ye se mo de brebo mo de osa na eha wo ho nsem anasa wo de ne ye den ya moso eno nkyerese ni ano adru fo ani chem 15 branches e wo hahwa overseas afa radio ho na wo behu yen e wo eye kumase ase nom Sunyani Regional Hospital first gate ni hwe ni Munkranza ye be children's park no bomoden enkrabata ne doso wo de ane se wo fa bei koye massage ma we die mu nto na laboratory test ahodo bia nso apese okoye no ebia wo nkwa ya sabia hokora nkwaja ya hwe na so koye lab a pa che be ye dia mo 0540
311 311 0540 311 Yegusua ewo Europe na ye free ho ene ye remu ewo South Africa into Johannesburg anase wo Swaziland wo Zimbabwe afakwanya we say so jiabe ne Fred doctors no oni anese fo metu sciatica yade ene yade bibre bia ehe nipadua no ase wo ye bibini de mesra wadro eye enhaban eno ena 21st clinic ye de remu wo hunti no ema ne 0244 915-116 0244-915-116 Sompa chade ne guso aya ekoso ebusia ma foforo me na onyankopon ma wo me na ekunafo ma na se nwisia enyanka ya chese dubro nyabre na ade hye age omani a wono masetem ya na yare ho no womo enata One Media Foundation Dr. Blessed Foster ene na pam for de asi woni so ne prince aso ne ya wo ma wani je awie mo payenti no yesefa wo de ebeka ye de ho adesre ena yeso se be ya wo so nyankopon no ne nsura no be hwe bi ede agu so eno ntiamo na wo anwo atentima tesima cresadin ade bia ye de che ye die ye different to ma entade school for nkwada wonom niema bags awodo ne books no ni nada what the ba ye beje bomodin a nefa kire mu osunyane GCB dynamo afei mipacho osunyane de no night market wo sunyane night market nkranza de na wo GCB dynamo ene kumase aso ye wo soame nom hotel wo pesa wo de wo de ne yesika ye beje dodo ne ada wase 0598 459802 0598 459802 Announcer 0241 272990 0241 272990 dear beba eyetara One Media anasa Blessed Foster onyankopon shraw se won so wo boa ama yetimi ache ne ma no ama aso enipa dodo na eso abusia yenyina hasenom na yemfa agudie mu nsem kakra ento aso na yenhwe ensori enkonwa eso Ghana Premier League match week 10 eno ena yedru so ebusia na no fiada Accra has of folk never said that until the bones are rotten wakenya wo ho apruku so wase wo makwan emata afi we said the ene de ene amantimi nkontia wo no mkra se ne tete no na wotimi edinim no wosa akenya wo ho sebe ya afi we said the no enkwawie ye no obetimi aye bribi papa bi de neje abra supporters no nti no eyade a wone Vision FC for ede ebo so kwawie akire no na busia Accra so folk wonom etimi etwa wonom kabako ya Vision for no entimi antie eno Dreams FC ene mediama de no ekwawie se Dreams etwa kabako tia wonom a wonom so entimi anya ho hwe Young Apostles ene 3 p.m. games na beto to dwano wonum ehyemu bi wabro ne bibie ni Go Stars for ene de ebebo ani Nations ani nso atreman Bechem United wo Bechem Park no wonum ne Krobia Reference Ante kotokometema kumapem apem beba ena edebebo so ewo ho na wo wi a na chese Holy Stars for no so ede no wom so bra na kotokofo de ne baso no wom so de no ehihye so mu ne Accra Lions Samatex and Legon Cities ede no betimi atodwa ena fe Lions for no ene Brekum Chelsea enso de no ebetoja na Adriana Stars ene Kerala de no so no ebetimi abaso abusia na chese enese ne niam besia kono ena yede amamo ne yenhwe na yenhwe hyehyɛ no table no sene points no esi etie BBN Go Stars edikan or 19 points. Nations set Osumieno with 16 points. Asante Kotokoto Sumiensa 15 points. House of Folk etoso 9 15 points. Mediama Tosunum 15 points. Brekum Chelsea Tosunsia with 14 points. Samate Tosunson with 14 points. Niawatosun Watche Air Lions our 14 points. In Swatermine Etosonkron with 11 points. Bechem United Etosu do with 11 points. Vision FC Etosu Dubako 11 points. Kalela FC Etosu Dumieno 9 points. Holy Stars 4 Etosu 13 with 9 points. Young Apostles 14 with 9 points. Adriana Stars Etosu Dunum with 8 points. Accra Lions Etosu Dunsia with 8 points. Dreams FC Eso Tosu Dunso ewo 8 points and Legon Cities Wonom and Abubakar Tane dia so prempe ya yeka say ya wo 8
8 points or so 18 or 8 or do no at the Emula Busia, not just a sunny and near my esitie eno no in fact Accra House of Folk Mayamo Mabaso in fact baby I shall say no more than that o ma betos abe baby o mo hura bejina no ai they deserve an applause until ye na wonu ma se na ye show mo in fact me ye kro bia sante kotoko ni but nipa ya dia wasa ye ma me first da emma ye rasante ye bo Benedict no ene semu for penya fei me am kasa me ba azuka ena ene wo bete fide na chichinchim ni from adema me social media handles no wo sa hwe emma bibia etimi ekọ so hwe live e wo Facebook and afa YouTube ho ye first da ni bi so emma eye Mr David and afa ko be jese sempremo bema wonom se na Sompa TV MC a wono hwe toto niema e de emma yen ni screw ye was Sompa 98.1 kwenya kwa bro no ma wone ne dom ye da wono ma se kwenu amenya won kra no why and na papa toast ni systematic mo so mo e won kran za Sompa 90.7 na kumasi ade wote yenka na 93.1 ye fast dance ma ni script for no enyina medi do hene ire mame ekua yeboa esiama bronya ye sorry so nyame asem eba wa kwemu o sorry ya minister IBJ Hour of Hope dwumedia ye di nkranhyan sembre wa brabo ama bibia atoto ye no wade beto aso ede amama busia yakra mu nyina na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema